Adom TV Premtobre Kasee no so na ya konsam foforo mu na ya de Kasee ni kopie mu ewo Akyem Amarkrom ya ba Charles Krom bonda ene ne mpotamu ni nyina hye denchembo mensin nase wopoye mantemu wono so ani abre kasa fise nyame ani mu ne wo mu chemu a wo mu kwan ne de wona efa so ni di ho adanse a wa wo bete enya kora nkoyi almost sempenifo mmadwusokura kakra ma won fansuo mu so sebe ya so akone abadie ne beye mre ama won manfo a wonom ete Akyem Amarkrom yaba Charles Krom bawuda ene enkura hudo bi a ewo denchembo mansini ewo apoye mantam mu no ene de atodwa se de mpanyinfo enkeka won ho se wonom akwan a eda wonom krom honom wa eka wonom ene wonom a wo Akyem asene ene wodan ebomu ya enye no oba besiesie ama wonom no wonom ene nye ho kura wonom kiremu se challenges are for me de bebre so bi yale a eden uti koko u pesa wonton koko a abo ya na ba fekoro ntumi ma because hwe ekwan we ha na ye kakra wo de ye kakra mpuni nti se wa hwe se de ye kakra mpuni a de anya de wo hwe tesen fat eden wo kesa wo so akwa wo benante do hwe mienu na wundui nti tam ben na wo benante a kwakoton ade wo san ba na wonkwala anya bi adi in fact okwan de ye bre okwan no because kwan enye so bi yale a can't me ma then I will say oba nyimo a oba bewo hospital ni o kwan no so nye afoforo bi a wonom ewo Amarkrom nso editudwa se kwan de ehia pa okwan ne ehia sabe pro obi awo akanpo a che yetu tabo na ye de ne tore ye de ne ko nso okwan de ohia he pa okwan de ohia he papa wa woro ogba he wo kwan ho ye kwan sem ne de wo gba he wo mgba he papa ba komi so ma ya bo ya fe ne hinto wode ba sheet no wode ba sa ho se na wode nipa na ato na ya chiche ne tisenu na ya chiche ne nanu so senu nti onipa mba so ano na omode edua ahya ha se nti o mba so ano omode ne se na nipa no sinsen finfin se ya na omode na akodu krubi ene ye kuro bi a omukwaje no nkwawa no ewu a time bia bia sa wo nanti na wo kwasa na wo charge monanti ada moto kura ntimi kwa kwan so ibi ye nanti kura na ye bele anse ye koduo ten mimi die se de mi charge kura ntwa ede de bia asa na me da mama nanti sa si akura ma da ne trofo